Opepombo suminde tosu dunkuno na krobia sante kotokohene na santimai etenase ensemo ekoso wona santimemu nananom etenase ehwe asiesie de asumdwe ebai ye ka santimai a yenkyirema etiefo a omuti opemso radio share opemso tv enhu se ye ka santimai anya santimantamu kwa nemum eye ahafo bunu east oti region any eastern region ene kabum eye asantimai nananom mo hopa bihia na krobia sante kotokohina tenem ama ensem we koso no yahwe di ama asumdwe aba sada na ana eye mamponhene ayenya no foforo enya akwanya no asi bibi kire yewura krobia sante kotokohene ma odi ni shirashira no de mampon kro no ehye ne nsa sabre na krobia sante kotokohene ede to nananum nim se obetia ne na achi kakra na wakogina home fi se afie etwam no yewura se de bra no abre no wakogina home no afie etwam wantimi ankogina home nti ode to nananum nim se obetia ne na achi kakra eye bosome ba akomienu no ode akogina home ene twedi ampo nananum adaroma yi abewa kwam ne krobia sante kotokwani yewura etenase na ohwa we eye asetene tosu mienu a ewo afimu a yewura ne asanteman ehia na nsem wonne yewura behwe akama asumdwe afiri ono yenyina nim sa mamra ne amane kwan so se yewura tie ne na achi a yenya asanteman ho ana yenya kumase ho se obi anhwe akire amamra ne amane kwan so yewura de eye asanteman ehye eye ofenso manhene nsase wonhwe na ontoto nioma kopem so beba kumase so yewura edema baafo bantima hene so wonhwe akire kopem se obeba na onkrakra akire kopem se asumdwe embra twedi ampon de yewura koy ode na bedru asumdwe mu a kotokwahene wa asanteman mu a wodi ne djuma ne na otena sese asanteman na sabi yewura tena se a odi akire gya eye ofenso manhene so wonhwe asanteman so odi akire gya baafo bantima so hwe kumase ho so no eso mu nyina ba yewura nim na de course abra na kotokwahene ne ya no omode betu yewura nim afi wi ebehwe nsem a wo asantemam obebroni bese standing committee cases wo any petitions a ababeto no yewura bema kwan makrachi akenkan ni nyina ama nananom ehunu nti obepie mo manhia kotokofie mu a babia meginan aha na yewura betena se nananom nyina betena se na nsem wo no yahwe akrakra ama asumdwe enso aba opimso radio opimso tv ye bekoso we manhia kotokofie bia na yewura tena se a ede nyina ebesom yetiefo fremfredu agimai adoma nkomasem dwumadie firi juada kosi fiada anopa no nso kosi no ndubobo no ede nyina esom yetiefo